Abusuafo me mamu nyina dwona nso adom no adom yen yasane hia ewo Titubikire TV so enne yano ene Fiapre. Abusua da bia maka atwo se du anwumre sei na se yihia ne bra so se yisua de efise mpanya ka me ate ase se oman bia wonim na mamre na mane no oman no mu nipa yira sanso na oman bia wonim na bakosem no na oman no mu nipa enim ba bia omofi no wanhu ba bia omokompo eno nti ana Titubikire TV da bia ye de ade foforo ebrew abusua mo fidie no enna ha sei na esua de efise da bia maka atwo se Titubikire TV yihia yisua de enenso ye ba bisua de me a me bedi dwumadi ho chia me dey edi kofi kakare efisa abria akom se be sori nkonwa so ne de tena se ne pe bibi ne sua yesua de nde aha Titubikire TV me di kaka kire wo se ye ne na Fiapre hene ana ehia ye ba bedi nkomo me dey edi kofi kakare na da bia me ka kire wo se me ko hene bia na so a eya na me mpese mebo hene ne din fise wo hene din de se wo bo na wo fom a eya na eya amenya ohene wada amanyankwada. Yeah, Malaysia. Ohene wadama umo hwe Titubikire TV pese ohu ohen kra me ne no edi nko ohene ani di mu a wodin ani ukro. Me den de Obrempon Professor Chem Amponsa me tosumi no. Na me Fiapre hene. Abusia echese me ne umanim ni ana ebedi nkomo. Prof Obrempon Chem Amponsa edin chem no wode eka Obrempon e wode eka maka se tenase de sua de Obrempon wadama yenhwe din Obrempon broni be ka se title yenye be ka se abodin Obrempon no bo yen kakrai de kire mu kakra bi maye yo ese sare nyina yenim no Obrempon de ye din kese a Ghana ha nyina yede ma ohene a oyo ohene a ni modu na wodom na odadom ano na dom no ho ehia on na okoma on na bibia ohene wadama yenhwe Fiapre hene ansana yebedu babia yewe yo Fiapre ya se efri denchra Fiapre efri DWOKWAA na de ba ye ne se ekon akon a e ba ya na intim jakari etoye no ema denchafo mo ehwete bebre enti se denchafo akwakodi Ghana afam bebre bebia wokwa obehu denchafo oho na DWOKWAA ena nanom ena na omo ye ahemfo enti ntokwa no ena ma omo so emu ehwete enti omo free DWOKWAA no omo eba Bantama Kumasi Bantama enti Bantama ena omo ebebo ho adwa kakra etran ho kakra na fe ena mse na omo ya ahemfo nti no emu ntime enkongwehye ohene biase entra ho sa ema onfa wonya akwa enti ofi Bantama eba wanim esan ba betra Techiman Bruno Techiman ehon so obetra ho kakra ehon se ehon so omuntime ntra ho na mane bi se ehon so ohenkese wo ho enti oba wanim kakra esan betra chira Techiman chira Bruno chira ha ya enti betra chira kakra eho de e boy ho adwa ho akra na de ma yana nanom efri chira no no ene abakosem no na yana na omo ebe chichiri kroyi te sade medien te no chamamponsa no na de odi won nim no ene chamamponsa no na omo ye ahemfo mienu na oba hema ka ho
mema mienu oba ba ndi chaman ponsa no ne ohen kase no na na ba kon so efre no anokwa ame ono so eka ho na oba ho fefo ono so efre no oba na hema pomaya ya enti obetra ho kakra na de ne say odumase number 1 so uko odumase kromu a ewo amanhene mienu na wo ho ewo awu adumase na ewo odumase number 1 na odumase number 1 hene no efra nana antepim eti nana antepim ekwa yi wo kira na okohu oba hema no na mponsa nana ya mponsa poma ya no poma ya na ohun se ne ho fe one no ehye ho se de ne ho fe no onware ye de ya obeware no enti ema one nananom kan ya na otu nananom efiri kira ebetra adomase enti oware no na one na anwo na enam se one na anwo ba nti se wokọ odumase number 1 kromu a ewo Fiapre fie ewo ho obi anim se fie no ye frɛ no abusha fie ohene fie a woka no na mo hwɛ ewo kasafonye ne so no ohene to asoma me enti nana ntepim eware ye nana hema no na kwasem ne one na anwo na sade na meka no na chaman ponsa eye ohen kese a omo free the nkyereba no na konya tuntum eson obi na henkwafo edi akire enti na enye omo mensa enko anenam na omo ye dom ankasa na ayemfo mienu na oba hema ne ka ho enti na nantepim ehweye no wa ho se sabi ontumi emfo omo nya akoa e say ohu omo no omo ya ahemfo dada dom eka ho akuja tuntum edi omachi enti oni omo etra ho kakra no wan pese odi omo be hye omase na oni omo tra ho enti o kire won kwan se omo enko wanim na omo enko chichire omo kuro na omo ni omo ho so we say ono ahwe a omo dom na omo ye ayemfo a omo ekuro omo dom na omo ye ayemfo akese a enti ontimi mfa omo enhye omo ase enti ye wo nsuo bi ewo Fiapre ene odumase entam ho ye frɛ na anhwere o transuo na enti nanantepem ye sɛ omo transuo no enti nsuo no ene ye hye anhwere no omo transuo no omo enko manim kakra asase na da ho nyina ya asase todo a enye obi ade a enti omo baabi omo betima akotran bia no omo mfa omo ho onye omo kuro na omo anjechire omo kuro ewo ho enti ye nananom eda nanantepem ase na obae no okokotena baabi a yese ye frɛ ho Fiapre na ɛhɔ na odi kan ball wonkuro ball kura kakra sesen na wɔtena hɔ na oyɛ nka obe sisi adan kakra na ɛhɔ no ɛsese ɛhɔ yɛ amanfo so ɛhɔ no yɛ aboɔ wɔ hɔ pa de nti sɛ o tu form na o de aso no bɔ form ana akɔpemboɔ nti na afei ama form na o betu de nnua sidan no ayɛ den kakra momo nti o yɛ sɛ ɛha de yɛ ka sɛ yɛsi a yɛ de aso bɔ form ana akosi apri yɛ de aso bɔ form a na akosi apri enti apri no as a rock na yɛ sɛ rock ninti ɛnam sɛ yɛ den ninti no wontimi emfa aso no embɔ form ema nintimi nwuram na wontimi mfa dua enhyem ensidan enti ɛnam sɛ na ɛhɔ yɛ aboa kɛse ninti no wontimi
antra ho anje chikro no wo ho nti osan ko nanantepem ho ko ka chen se bebi o mo di kan ko ye ne de ho no o mo de aso bo foma na akosi apri nti o mo be ko manim eno ena ma Fiapre edin no ankasa bae a na ye asiapri efise ho na kro no e hya ase asiapri o ma ntimi agechiri kro no amakro na anye kase ho de na nso okokotena ho kakra enti ode saa asiapri no eto kro no so se ha de asiapri Orimpon adama home kakra ebusua yaka kyo se titubi kire ansa na yebetumre bia no ye kire osi a yetumre no wo so abotan anase amanfo a Orimpon eka no eno ana wo TV nani no so wo hwe saa abo dendenden no a nananom eka se omu betena ho ana wo de ho ye wona amanfo no a eno ana wo hu no ebusua fo sa na medical ka kire no ne Fiapre fo asase so ana yegina yi sie yi de Fiapre fo asase so aka anamombe ba kumienu bitu ya na mesisumia so hwe mensa nipa so hafi a yesumia fo asase sanso na hwe mensa bonku so asenso a hanso Fiapre na mpanyinsem ene abakosem a kire yense ahankasa ene babi a Fiapre fo edi kan betena ye ne din no esi apre sede nananom eka no lemum kasa nkrofa so ana abeda ne Fiapre sede nananom a kire yanse se kane omu baaye no na abotan ewo ha eti se omu tu amna mpo a na abotan so ena na omu etutu fom a ekosi eno ene won kasa si apre ana di kroni din Fiapre ebaaye enti se ayi de yegina si apre ene sumianfo ehye so na se de ohumfonyi no abotan no bi ana mohwe no abusua yesua de ewo titubi kire so yesua de ewo titubi ka so bisa na no mode ma bebre a omode emayen momye nkwa ene de na nansa ankoto ankomo no so opempon da mato asoma me yo medase na ohun se wontumi angichiri kro no ewo ho no oba wanim kakra ase ha ya ye hu se Fiapre kro dua no na se kro dada no ewo no enti obae no eho de ode aso bofom a na na musa yo na enti o kaso eha de eha ye jojo ha jo kama efom so emremre na ha de it is a bofrase enti eho no na ye se asase no emu amre a wodua no bae bi a ye kasa wusi nan so a ye enti hono na omo ebetran a omo chichi kro no efa ho enti enam se sa abusua no na chichi kro dinti no say bo frase abusua no ene ye abusua de shibusua ewo Fiapre kro dua mu ha no ye frɛ no bo frase abusua ohene homeso kakra wa ha mame abusua maka cho sese yehia ewo titubi kire so adabia ubesua de afi se wo hu semete de ohene kanase na so te de ohene kanase a ene na Fiapre kro no din eda so ankasa ye Asiapre demo dabia ye ka tija safo kantanka be kan cho se kasa nkrofa so nti ana abaye Fiapre anase bi mpo abrofo be di yenso ebi ombese omubodin no omuntimi nka anomaye no Fiapre ne momadi na ankasa ye Asiapre ohina me yate ase ohine bo frase busua mami musai omama bia wa busua me yesonani mentida se abusua bi de bo frase ne momansa na mami musa Fiapre fo ye ebo abusua ben Fiapre bo frase adehye busua no ye aduanafo aduan na atwa brade wono digya ebae ema yenya bi edidi so echese bebusa se won ye kraman a odigya bae dia se wonani eden se kraman ana won dwo se kraman se nso so won te se kraman a wahye na ne ya na se ore bebusa ohne mu ye aduanafo yo nende se aduanafo dia na bo frase busua Fiapre man eye framan nipa afufra betena tenam nipa betena mu a ye ohne se na oje ahowo fa
Fiapre de se say de Ghana fo nyina obi abetra Fiapre na say aye ne sunya man hini hia na me chia obebre na o kan say mi ma eto yakoma so kese sunya man hini say oh Fiapre de ye nyina yete adada no na ye kro ketwa ya nsusu say ebe ye kese enti obia amfa Fiapre anhye na se as say de say ye nyina ye hu no Fiapre ye kro kese enti mo fa hodie ma wo nana mo fa hodie se mo bede mo ho aye na mo ye obrempon da ntia mo be ye man hene ana aye bobi moy na mekyekere mu eno de e ho asem bebre nanso ye be kan ara ye dem si akonya so October 2017 ba ye no me be hu se Fiapre ye de ho ye Fiapre man we say uyi Fiapre kro no kro dua no efri ho a ye nkura bebre ehye ase enti no ye oman say yetimi ebo ye man hene nanso ya nya man hene enti man transe kra we say da wa wonim no enim de focus ya tese me na mabe di akonya na akonya me di no enwoma mu no ye recognize o so yo hene e be say wonya man hene de a wodi ni enwoma bi am so yo hene ena so wodi be ko enwoma mu a ye say e bia wo hye hene bi ase na o hene no o gazette na hemfo no wa gazette waka no ho na say wodi akọ enwoma mu na so Fiapre yan hye obi ase say de me kan sin hene kan ye no kro be sa nan na atwa ho hia ensu atre e wo yaja sunyan e wo yanim odumase number 1 odumase a omo ma be tra ha no e wo ho ye wo dumasua ho kra nyina asase ne ye odumase fo asase nanso me ba ye no manso ankyere ohene bia ena me so aye no so se de etie no se wo so ananka wo so ohene bia se a na wa nkoso ankyere na enimani mu ya ohene no ba be pejenti adentina wo so a wa me so ankyere no nanso ohene bia amma na ahemfo kra atwa ho nyina ya tu yensa frɛ ahemfo nyina o moment ba mma no etu nipa bae odumase no ma wanfo tu nipa bae ewad mase tu nipa bae sunyamfo mpanyemfo bae ma wo twa ho nyina ahemfo bae ma ye bodwa kese na ye de ma me so etra akonya no so eti me bae na no be say bosome echi na me say mentime ntra ho abra me de ningomom enti meko house akobisa yase ampa nso me hwe no na me nua panyin ana otakonya so a okọ ni nchi ma eno nti me be fa akonya yi ana opoki ababio otoso mienu na me mfa ne kra nsie wodi kan akọ house so akobisa ye status ama man letter ayo evidence say Fiapre records no Fiapre and share Krubiase. To me fa sa krata no na me san ekoko ye sim hene no ehon pictures ni ade ye digina na me tro letter kan ho e de call say no your evidence our man de buy ye sim hene so man so ankyere o hene bia so ankyere Fiapre man eno ntino men so hene bia ase Fiapre de ya de ho prekope nipa bi kra friend Fiapre Republic oh sir yeah obi anim say Fiapre mind ye de ho na adenti na nipa nyina nim say ye de ho na mom fa ye mfa ho de man krata so ma mom ye man hene me hu say ye de ho enti me the application call Bono Ahafo Regional House of Chiefs ema nananom eto yensa friend omoje krata no na omo
edema omo research team so omo kwankwaye pensempensemu na omo hu nokra ewom ampa nso omo so kwankwaye pensempensemu ma omo ehu na omo de tuja se ekura atwa eho ahia no empo ebi wo eho asem kan na enti de etiye ne se sunyan manhene se o ho asem kan ena odumase manhene odumase number 1 nso papa no ye jamo omo so mo wo eho asem kan ena wu adumase fo nso so omo wo eho asem kan ena omo amaka ndi obi a anka enti omo ye se okay se omo wo eho asem kan dia omo mefre nyina amia behia na afi asema ewo obi a no oka na committee no etumanya obi a anu asem na omo de report akọ house ho na say yampa say so obi a se de a omo tuma maye so anokwasem ni emfie bese mienu ni ya twe ho ade ho akọ ne aba enkusi hwe na de ya ne say omo di kan frɛ ema committee no frɛ ma ye koye sunya hene bae oduma se number 1 form panyimfo ohema nana abna boatuma eye me ma me prekope sare ye kan yenim se yeja ene ye nane omo yenim se yeja ne on bushafo safe na do fi de na to ase a aha eye tete obi kire na wo hwe obempon wada ma metie o se na o papa nom anya bia wo so ya kire won da na Dabi min so ankyere mu da me bae nso mama me so ankyere wo ena Fiapre hini bia ni ho a obae a okuso a ekire won na anakwasem ni sera me ka no ye ebua ese ye de ma yeja ne ye na bia ye de ma omo enti ye de me si akonya so me bae me ko kire omo na boatuma me ko ni fie afi bia akora du a me kokochia no ekwaye na ye se de obi ba ye ne maame eni ni asem bia odo me so be do ne kama enti odumas number 1 for de ye ne omo eni asem enti ye hia ye no omo ye se ye shoma se nanso akire omo e kan se ntisa na mom e se nka ye be ka kire omo ye gya ne omo se ye letter ye ko house ye pe fa ho de enti ye letter eco house na nka ja omo de omo nhira eta yachi na ya mam me kan kire omo de pa omo chawo enti ayi oduma number 1 for the say omo kra fi asem no ma ja say omo de nya de a omo etwa asem bi omo say omo emane yen na mom yen show mase ohne wada mama me fa nko chi kakrai yedi nkomo no wo se bofrase abusua ani di akunwa wa ha mpanye si ade no wo bi na wie bi bofrase abusua no ye wono nkrenkrenkre na bise yedi nkomo no kan se nananom mienu mema mienu ana oba baako akamfo amamre mu nso de oba ama ani di ade masena nyina beduru ha mu wona busua se bia nkota ana se na poma ya asenkoa ni di ade no oba no bae no se akire one odumase antibango no akire osan eware ma obewoye enti obewo emanan enti e 4 gates ayi dia de ofi ho enti nanafo na omase atra enti e gates a edi Fiapre akunya no e 9 ohine yenhwei obrempon tosumienu obrempon chem amponsa otosumienu yenhwei nananom dodo sei ana edi ade ansa na ebedu obrempon so nananom edunum ena edi ade sei meye ohina metoso dunsia da betra Fiapre akunya so ohine wada maboya wa ha ohine bia edi ade a ye kai nananom se nananom kwakura ana se nananom kwa asase foforo so utoso dunsia akamfo amamre mu de ebia
ohene ko ekura ani isi fufuro anase ohene ye dom na yetunua ana yesi fufuro nananum dunum ni nyina no wo moto wa konwa so anase wo mo ye dom na yetuwon asam ka say na wo kobosi nanso yebeka Fiapre uyi na opoku ababio okọ ninchi ansa ame ba bedi akonya ya nanom edunan a odi animu ni nyina no engu akonya so apart from chairman point so odi krono bae no omo de omo besi so from second third fourth up to 14th no obi engu akonya no so adentia edom ye enti otra akonya no so kakra na omo de akonya no eye amanyosem ahahia me ye wo hene na amanyosem ewo akonya no kakra enti se nananum bi akodon kuo baako ye CPP na ebi nso akodon kuo for UPP na matem ho fo you enti se party wey elusu a na se una wo ye ohene a woto absa party de wo ba ya na se yetu asa de ya frefra ambassadors no new political party aba enti se party lusu de na se wo ye ohene na se osu yetu sa enti ama ayemfana transfer nche nanso se de ye sa amanyosem no efi Fiapre aheniem enti nana opoku ababio a otosu mienu a okara nchi otra konya no so mfie aduasamba kon ansana okone krechi endi se de sa tetesema ayese wo betra konya no so a na ya tu no se eni hobium one wada ma yenhwe wodi ade mfie mienu ni mfie numa wo wonim wokọ kopum mfie du broni beka se woni so ade ho ohene boame wa ha fise sem hwa abodin o boy ne kanena professor wo mu echese ohene ko school adu akiri ohene woni so ade ho ma Fiapre man yenhwe ne wa ha yo man ni so ade ho ma Fiapre man kese ne se Fiapre be ye dua kese ewo broman mu ene Ghana man mu nyina na yebenya atitru bebre na say no me kwa me ne professor me free chrome ha nyame be frem no nanka ye wo professors be 20 na ye wo doctors be 100 engineers we bia profession bia no nyam wo ho no na Fiapre fo wo enti say enwoma sua ene ade a esimani so kese pa me di ho djuma kese nyame say nyankopon so eta yachi na meka nsem no just any just some ba ye ya scholarship say your scholarship menu a afi bia no your sponsor nkura menu a anya university kwan e ma o scholarship o nya o full scholarship e ko university course o ekoye na afi nso universities your sukopon menu and work from high University of Energy and Natural Resources e wo Fiapre asase so e hokra ni amanfo so ensana Catholic University and so e wo Fiapre o ni se nka wo mienu de nka tumu dai ya tumu nakra ya pa bi aka ho yo enti de maye me nana no matra konya e ka me ho aka etiabom ne se e se ya ma enwuma sua etumpon ewo Fiapre from hai enti scholarships a yanya free school for no ho no school na atwa ha hia no ye be bom ye homoden ne amankura no etuma sua de enti vacation bia no ye ma long vacation bia me nananom me ya tu ebotom a obia emeboan eye free vacation classes emans junior high school any senior high school for I with free Fiapre hanyina last vacation classes now I'm currently 1200 pim ahenu and I organize free vacation classes more na me san ye exercise books and man currently nyina chemo mo 999 na maka
emrantia ne maya e wo krom hanso nyina aboa no kama ye Fiapre Youth Association omo nso omo amatimi akosuku adu akire no enti omo na nyamencha de omo asomeduyam se madiswade hunu no so omo nso kuram pa se da be ya ebetumi ayeye enti omo nso betu omo ho si ho se volunteers omo ye teachers ebinom ye trained teachers omo ebe kire nkura na de enti enya de achechirefo no kura metu omo ka mrante de maya no ametima ka omo abom no ye bo omo nso ese omo ebi ahia adwuma fa binom me boa bibiomo omo nya school pon abrochire school ni ade omo ese bo omo nya adwuma nso eti nya se ya ka omo ho abom se e de omo ye free vacation class but ye ka omo abom se da be ya ye betuma bo omo na omo nso atimi atumpon abaye mpanyefo se me yemu anka meka se babunu bia ni ade se omu se obrempon ye ohene dan so babunu sam woni mu yemu anka meka se babunu bia ni ade obrempon wada ma ye da asetwa ye nso e se wo ye we nyina de boa man no nyesa obrempon yan hwa ade wa ha nananom se se edu amanfon so a na ya ka ya no wo se mo fi DWOKWAA eba motna bantima mo fi bantima moko techiman mo fi techiman moko ntra ohene woni sankro yi ayonkofa etise uta akọ bantima kwasra bantima hene ene de nana fancha me betra ko yen so de bantima de me nko ho enko yie me ho di enchichira bantima na ohene ewo musa wonko nanu omodi kan no nso no omu ya adwen se yatna bantima pen enu nti no ye kone ni omu akokan bom akosoma na ai nanu ma omodi kan no na omko first no ya chichi kro no na enam se ye kose bantima nti na se ye Asante ase kakra akire yi na Asante ne nana otumfo de ya fa ho de man say de yanko danka ekosi bantama man hene so na ode yakọ otumfo ho na say no enam say yanko ho biem no nti no asa ye nshira nko na mum na omba yo mo ko na omko ohene sede wo ka se ohene mfanche enisuade hunu wo ho se oboko ai meko ye me eniso me nika se meko akwayi me hodi akire ba for me nam kwan we so bo amane se na Fiapre hene se enche bia obeba sede da bia me ka no se yihia wo hase a yisua de dwuma ye di e ka hemfo no mbom e ka nana no mbom me kai se mre bi yekọ agranya krum sanso na nana kan se enam se woye adako ninti no ofa kwan we so na wachi Asante hene sanso na obrempon enam kwan we so esi bantuma hene so achia eye Asante manura ohene bantuma danche ya nkura twa mo ho hia bi techiman ntra ehonso e mukọ techiman de ye ne omon shara ni tra de tra hene ene tra hema nyina ye madamfo ye de ho so ye sastra ho and ye ne omon ye kama ye ne omon de dia ho ayonko fa kama abuja safe na do fidi na to ase a titi obi kire so ana woni gwa wo hwe baka cho se dwuma ye di ebia na wa asembisa na opese obisa bibia ahoma e wa ase na obetimi afre 0244508778 saranso ana se opese o sende WhatsApp a o sende basa number kro no a yensa beka opese obisa bibia o de ba ibeyiwa no baka cho se ne bene nana Fiapre hene ana edi nkomo mene nana Fiapre hene ana edi nkomo ne mum se de bia ye ka no kasa nwro faso nti no abeye Fiapre de mum eye Fiapre yesua bibi bebre ohene wadama ye hwe Fiapre man entam
Oman bia wɔ ne ntam. Na yɛnhwɛ wo ntam ɔyɛ. Deɛ de bae. Yo, Fiapre ntam a ɛwɔ hɔ sesei ɛyɛ ewuo kakra emra yɛde Catholic University ɛba no ɛho ɛnhyehyɛe no kwan a Romanfoɔ ɛfa so a ɔmogye asase no na Fiaprefoɔ emranteɛ ne mbaya no efeel sɛ enu apanyi ana opoku ababio ɛna de wɔn asase akɔma Romanfoɔ ebi sɛ na wɔhwɛ a yɛsɛ na akuafoɔ nko a enti asase kakra a wɔde yɛ wɔn kua ɛdodɔ wɔn nɔbaeɛ no na Romanfoɔ abɛgye sɛ wɔde yɛ sukuu ɛnɔkwasɛm ni asase no deɛ so na mmeranteɛ ne mmaya no anya botrɛ amisa mu na nɔkwasɛm ni nanapoku onim kwan a mpanyinfoɔ no koraa agye asase no wɔn amagye amfiri no hɔ ɛde nyɛ nanapoku na koko twa asase hoo saa ma Romanfoɔ nanso mmeranteɛ ne mmaya no amisa mu ama ntiase anya adwuma ɛna wɔn ɛkɔ to hyɛ no so ɛma ɛde ntawantawa nipa bi koraa tɔɔɛ a kyerɛ sɛ nana wɔn epuru no mako ama nana menua bɛrima kɛse tenten gramo nana poku ababio ɛkɔkɔ foro ceiling kɔkɔ hyɛ kɔbɔ ne ho adwa wɔ ceiling mu a kyerɛ sɛ ɛyɛ ntam kɛse ɛma me ɛnya ade a mepɛ sɛ obi bɛbɔ so koraa ɛyɛ ntam kɛse ɛma me ɛnya me na to me deɛ nanso sɛ ɛyɛ me a ɛnka ɛbɛyɛ me de ɛfiri sɛ nɔkwasɛm ni ɛnyɛ nanapoku ɛna koko twa asase no sukupɔ no deɛ ehia university no a na ɛba kurom no nanka ehia na mmom asase kɛseɛ no a Romanfoɔ no gyeeɛ no ɛno na ɛkɔfa saa ntawantawa no ɛbaeɛ enti ɛma apolisifoɔ ne asogyafoɔ ɛba kuro no mu ma tutuo ma ebi mo ekura ho kan ma ebi mo nso ewui ama ɛma kuro no mu ɛtete kakra mmeranteɛ ne mmaya no bi dwane kokɔbɔ wɔn ho dwa wɔ akura ahodoɔ so a na ɛnyɛ asɛm a yɛbɛ sɛ yɛkae ɛwɔ Fiapre man mu koraa sɛ abrebia no yɛkae a na abusua wɔn ho kae no awerɛhoɔ aba mu enti ɛno ɛne yɛ ntam ɔhene wɔn mɛ yɛ hu ntam no esi da bɛn esi kwasieda enti kwasieda deɛ sɛ nanka obi anim no ɛyɛ asubwe da nanso saa kwasieda we deɛ ɛyɛ kwasieda kɔkɔɔ ɛma Fiapre man ɔhene sɛ obi ka wɔn ntam a yɛbɛka sɛ emu adeɛ yɔ oyɛ mu adeɛ sɛ na obi aka ntam no ɛde fa ne ho di obi a o meka nana Fiapre kwasieda meka obi aka di ana obi ka ɔhene oyɛ mu adeɛ ai sɛ obi a ɔbɛka saa ntam no deɛ na ahyɛ sɛ wahyɛ yaw enti sɛ yɛkyew nadua na utwa dwan na yɛde pata nananom ɔhene da bia meka sɛ yɛtwetwe nkɔmmɔ si a yɛka yɛkyi ɛno na ma yɛyɛ nipa nananom ba Fiapre wɔn tu hɔ a ne sɛ ɔmu san tu aba abɔfra se anaasɛ wɔn di na kakra na wɔn di na kakra nso a bɔyɛ hɔ nkɔmmɔ yɛ sɛdeɛ bi de kankan no ɔmo edi na kakra ɔmo tena hɔ kyɛɛ na mmom ɛnam sɛ na aboɔ no nti no na ɛhɔ kuro no nkyekyerɛ no ɛnkɔ so ɛden ɛndɛm a ɔmo efiri hɔ na mmom ɔmo tena hɔ mfie kakra ɛkyɛɛ ɔhene yɛnhwɛ ɔman biara bɛtena baabi a adeɛ a megye sɛ ɔhwehwɛ ho adeɛ de tena hɔ a yɛ nsu
ɛhɔ yɛ abutan de sɛ ne nsuo ho bɛyɛ de ama mo ana ne nsuo ɛbɛn mo ɛhɔ ankasa de na nsuo ɛni hɔ na mom baabi a wɔbaeɛ no na nsuo kɛseɛ bi ɛda kuro n'akyi a sɛsɛyi ɛnam sɛ nipa a ɔkɔhu nsuo no yɛde ne din ɛtoo so de nti no yɛfrɛ saa nsuo no atadɛ na obi te kurom ha papa bi te kurom yɛfrɛ no ata na saa ata no ɛna kɔhu sɛ saa nsuo no ɛda akyire hɔ na ɔkɔhu nsuo no ɛnam sɛ na nsuo no ɛyɛ krɔgyen nsuo no yɛ no fɛ na nsuo no yɛ no dɛ no ɔbɔ ho ban nti ɛman no ɛde ne din too so sɛ saa nsuo yi deɛ atadea nti atadea no ɛna amanfoɔ abɛdane atadɛɛ na atadɛɛ no ɛyɛ nsu kɛseɛ ɛma Fiapre man a yɛmfa no ni agorɔ koraa sɛ atadɛɛ ɛyɛ nsu a asom Fiapre man mfie bebree na nokwasɛm ni sɛ woyɛ ɔbaa koraa na sɛ wonwo na sɛ wokɔkɔsa atadɛɛ nom nsuo no toa so bɔsome mmiɛnsa a wobɛfa afuro na atadɛɛ ama mma bebree kurom ha ntafoɔ a asom ɛna yɛsɛ ɛpɛ brɛ koraa na nsuo no ɛyɛ kɛse ɛba kɛse nsuo a ɛyiri ɛpɛ brɛ atadɛɛ asom Fiapre man nti ɛho abakɔsɛm deɛ yɛka a yɛmfa ni agorɔ koraa saa 83 pɛ ne ɛkɔm a ɛbaeɛ no na bebi a Fiaprefoɔ nyinaa kwasa nsuo ne nsuatwafoɔ nyinaa atadɛɛ ɛwɔ nsuo no nsuo no tene kɛse emu krɔgyen asom Fiapre man yie nti atadɛɛ ne nsu kɛse a yɛsɛ yɛde ɛhoahoa yɛn ho sɛ yɛwɔ nsuo a ɛtema som yɛn abusua nsuo no na ɛwɔ hɔ a wohwɛ no na mame musa ɔhene asɛm ɔhene wada ma sɛ deɛ wokan wo si nsuo na boa da bia meka sɛ kane no sɛbe mpraduasa na nananom se saa brɛ ne yɛ abagimi brɛ ɛnɛ ana yɛ ni ate nsuo no aboa Fiapre man ɔhene nsuo yi a yɛka ho asɛm yi ana obi adwi esi ho dan wayɛ kurowura na wayɛ ɔhene yi wada ma den na wo yɛ afa ho nsuo no na obi adwi a osi ho dan na ɔhene sɛ nye baabi mpo a obi adwi akoko kakra wɔ ho no a ɔhene nsuo no ebia nkɔdwi ɛde ayɛ dan ɔhene den na wo yɛ yo me da se ade a how kɛse ɛma yɛn paa ɛfiri sɛ yɛwɔ Fiapre kurom ha no atadɛɛ yɛ nsuo a na abribia no yɛyɛ mma adwuma ɛkɔkɔ dodɔ ho ɛhwɛ sɛ nsuo no yɛdi nini a mfie bebree no na yɛmfa atadɛɛ ɛnni agorɔ koraa nanso sɛ yi baabi a woyiyɛ no ɛyɛ nsuo no ti a ɛhɔ na yɛne sunyan ɛhyeɛ ɛwɔ nti town country planning for ɛna ɛde yɛ saa borɔ no we sɛ ɔmo nim sɛ nsuo da hɔ ɔmo nim sɛ nsuo no ti wɔ hɔ mo akɔtwa Arizona ayɛ ɛhɔ no plot ato ama obi sɛ ɔmo amesi dan wɔ hɔ nti sɛ koraa no yɛde mmeranteɛ de mmaaya akɔ hɔ ama ma stop ɔmo sɛ obiara ni hɔ a ɔmo atɔn plot wɔ hɔ koraa yɛbɛpɛn amena si efie wɔ hɔ nti yɛbɛyɛ biara sɛ de yɛbɛtumi abɔ nsuo no ɛho ban na nsuo no amfiri kuro no ɔhene binim sɛ wade hye bebree ana ɛhwɛ wo ma wo mu hu sɛ nana Fiapre hene yɛ ne di nkɔmmɔ yɛ ɔhene den ana ɔka kyerɛ wo mamma mu wiase nyinaa mu hwɛ titi bi kyerɛ TV ɛdɛn na ɔka kyerɛ wo mamma yo mede nkyia kɛse ɛma Fiapre adehyeɛ a ɛwɔ Ghana ha afa na nyinaa sa wo wiase afa na nyinaa de nkyia kɛse firi Fiapre man ɛbrɛ mo sɛ baabi a mo wɔ biara no Nyankopɔn nkam ho na ɔmo mo ho ban na baabi a obi yɛ no ensi ne yie na mmom asi wo yie no na wɔtwa w'ani abɛhwɛ
efie nso na dwumadi a yenso yetu ye ho asi ho se yebesom esompa ede amma Fiapre na Fiapre man etima ye man kese e Ghana ha na atitrufo akese afiri mo ba no mo nyina mo ntwa moni emra meboa na Fiapre ntimi mfa ye ntoma pa infra ohene onkasa yemo no se atitru di petitre se professor Danchen a ebi adiwachi ebi apia Fiapre mamu Fiapre wo afahye bi a omudi ana so mu wo bi a bibi senka oman afode Fiapre man wo bibi sa woye ni afahye ayedie sese de nanso me ba ye mfie menu no me hwese ebia afibia na ase mfie menu bia no ye bebodwa kese na yetimi akire Ghana de Fiapre for ye na afei obia nso obetima abeboa ye de adezwade hu bi besi ani so na yabeye ayabe jiska akra na yetimi aye bibi kase e okro num a ebeye bibi fapem na yetimi ede aboa kro no sese ya utwa woni a won se Fiapre park omo ye omo agye ho kama omo ye no fefe eno na nka park no na time pa so manko ayi ame ye no se me ba ye no me ye se afibia e kwa we ya make come rant any maya na bom na from there say 25th to 1st no omo bebo ball na ye diagro bebre ye form teams omo boa into first no na ena ye pick into first no na me so me de awards me third trophies akese me nsa skawum first second third no ye ma trophies and ska no afibia no ne ye chance no na me hu se parka mante no e ball no e wo so no enye kra enti say metimi etu ho anamo na mepɛ moa na mepɛ obi a obetima boa ya na se ku obi obetima boa ya na wabɛyɛ park ni ye ɛno nti be chotro ho nkrata akra ɛma me de to Fiapre for emaya ne mrante adehye a ɔmo aburukyire je Fiapre for aburukyire pa okɔ Europe bebre o America bebre o na bebi a aburukyire bebi a enti ɔmo so agitom sɛ ɔmo bɛba abɛyɛ moa na ɔmo abɛyɛ park no amayen enti wɔboaboa wɔn sa no kakra na wɔde bae sika wɔde bae no na anokwasɛm na entimi enye park no na wo hye adwuma na se nso na se wantima nwie a ene nanka wan hyase kra nanka ye we said da hokwa na amrante no nya bi enkodi agora wa na be san abetawo enti me san de crack kom amo se sika omo de aba no entimi enso na entimi hyase enti ema mani break akra me san tu anamo ema me koko hu yewura MP ye MP wo Sunyane West constituency ye honorable Ignatius Bafo na de ma ekosi na nim kra ne se ye se ye de abuchefo ne ska no be park no wa ye park ne bu nsu atre nti na ye kɔ akɔhwɛ ne de no se de so ye no ne fence ne ade nyina na ye kɔkɔto no ho na me so yewura ya beto ha de na ye se ne eti yasem ni ye pese ye siw park ye bi ewo Fiapre ne ye behwɛ ne kyekere mo nto no akyekere mo na so se ye be de a na ye si a obaba be so mrante dum na abuchirefo no abo mo na ya hwɛ me asi enti omo sisika no so no na me san ka kyerɛ ne sa ononyamfo se na si o omo sika no so na ono a esese de ono a de den sa si de bo se obe ye park no ahyɛ na onyam enti se so we try mamanfo ahwa park na say honorable Ignatius Bafo a oye Sunyane West MP ono ad ne sika esi wagye ho kama omo duan sensan omo level park no omo tunso a say omo eguso a omo ye adwuma so kama na waka no pise ono an sika enya ban sika ono an sika na ode ye na ode hyeme enonyam e wana montuo pa metu ya sere be makro no animate eno nti oye ede asebenonyam
They say park no ekɔ so kama yɛtwa ama nsuo atɔ na afei wɔntumi twa so na bibia asi ɔhene yɛde nkɔmmɔ twetwe no si kura no da bia meka sɛ sɛ obi yɛde hye a ɛyɛ a wɔde hoahoa no ho sɛ ma yɛde hye ɛno nti no menyɛ me ho hwee fi sɛ ɛyɛ dan a nananom wɔ nsase ɛyɛ dan a medi adeɛ ɛyɛ dan a agyapadeɛ ɛwɔ fie ɔhene professor kyɛ sɛ wakɔ school adu akyiri woyɛ adwuma yɛnhwɛ adwuma yɛ kakra asɔre kakra ɛne adidie kakra na yɛmfɛ nkɔmmɔ no nyinaa yɛnsi yo suku dia makobi pa masua de yie na ɛne sɛ medi bɛ mfie dunum bɛ 1985 ɛna nanka yɛde me esi akonya no so oh sa utinkwa wada se na me papa do henafo akwa ya me mfa ne kra nsie abusua no ɛbɛbɔ na mane sɛ ɔmo pɛsɛ ɔmo de ɔmo ba de sɛ ade no di ade no ɔse dabi na no kwasɛm ni na meti ediboa me nimade enti ɔyɛ sɛ ne ba onimade sɛ ade ɔma ne ma me di hene at that age na bia no went man ko school no biom na enti ɔyɛ sɛ ɔma me eni akonya no ɔmo bo no bia ɔde ne nsi fom ɛyɛ sɛ ɔma me eni akonya no ɛna abusua no de call another gator ema me panyin nana opokwa babio bedi e don't na me ka so tra akonya no so mfie aduasa ba ko no from there say 80s so to and to tra so che pa enti na menim say adidie e wo ho na mom eno no an committee say maybe adachi me beto abedi ade akonya nti me ma me nkobi suku te me bo me homodin yie esu ade pa me call me year me first degree at University of Ghana me year food scientist me a food science specialist and I say no me a special interest and well specialist in cocoa yeah chocolate ne cocoa beverage yeah me di ho content pa wiase mu ha nyina open nipa num a o ma di cocoa ho atworo cocoa ewo cocoa dun din pa me ka ho wiase nyina asedan kana nanom ne awrade ma tworo ho ngoma akese bebre universities a wo wiase nyina yusu a ye frame am wiase afa na nyina me kokko kire industries processing ne ade me di ho akoten pa enti ma school me ye PhD ewo University of Strathclyde ewo Glasgow Scotland ti me wie me PhD no Nestle for say omo fa me na omo any specialist in cocoa and they want to set up omo person omo set up cocoa research center in Brazil enti omo de we ko na no kwasem ni research am here no kra no na omo ye interested enti omo sponsor am research from first year up to some we school me research in film you know me graduate me submit my thesis na university so no just my enter into third year was an beti dibu am nti ngoma de am so mu a me ya de pa ti me drop papers bebre as I say you can scientist am over 200 publications me say nipa bi wo bi Ghana ha sa e be kakra bi enti ngoma so ya de me so pa no achi no me wie me PhD no me so ngoma we be me international food laws and regulation Michigan State University and I besan food quality management systems Wageningen University Holland ma say that courses we asim ha nyina eti ngoma de nyame ncha de masua bi pa na nyame ya madom so de masua no e say mama me so e de masi school pon kese ya no a me so de me so experience am wo no metime e de boa epege school no I say many president Ghana Technology University College I wo in crying we call Tesanoa a ho na school pon wo ye wo satellite campus se bi wo Kumasi e bi wo Takrade e bi wo Ho e bi wo San wo Koforidua a school pon kese pa me na me da school pon nyina no I say me boa ama school no yetimi apeja kama enti
meda nyame ase meda mabusuafo nyina ase mmoa wo nyina obi asom de aboa me Fiaprefo me papa etete ye wo nyamsom mu nyina ye Kristofo na oye basredin na me ma so ye Pentecost din enti ye wo meto Pentecost mu na ye tete me basre Presbyterian discipline enti se say no eno amwa na afa me de be ye professor at University of Ghana na me ye head of Department of Nutrition and Food Science and sana me feel me wie madwuma na me feel enti me ye Kristo ni mapa na nipa bi kan say wo ye Kristo ni a untimi eni akonya enyo no kore me ba ye bosom bia ni efi ho akonya me di no ye nsom bosom wo ho amamre ene amane ene ye de ye adwuma na sabe nana no ma wuko na say bia e bebo mpae na say ese yeyi apaye kakra eno abosomsom e ho ne say mpae bo mpae take different forms enti so obi be hwie snap agu form akasa nana no form sunsum emeta won achi enye bosomsem ya bom pa yakura nyankopon din ne abo first twede ampo nyankopon ya se ya kira won sa enso ya ma won sa so ho abosomsam be na wo enkonya ni bi wo ho a efie bi wo ho a akonya bi wo ho a ya na abosom e wase eno no de eno asem ko na ebi so wo ho a ya na abosom bi anim enti wo a wo ye ohene a wo te akonya no so no wo na wo kire kwan a wo be fa so a wo de wakonya no ene wasori sem no ebe yadwuma uba ma hemfi a ansa na ye be transe ye be meeting fie da bia no ye de mpaye ene hya ase na ewie nso a enyina ahemfo ya sori na ya se ambom mpaye ada Yankopon ase edu ba bia ye ma asofo kura ba eba be preach 5-10 minutes 15 minutes ansa kura na ya hya ase ya hya meeting na ase makonya mete so me kama wi ase nyina ate mankotwa dwan mankotwa nantwie mankotwa nipati me the Bible and a share me platform amete so no Bible and a tutu a e hyase we say Nyankopon and a frɛ me hwɛ me be di akonya no na fe ayame na akonya na to e say yakopre me sabenko in fact do be na kam ya atwe no Nyankopon na yie ne ti e ma ne difo ka kire me say Nyankopon se wo ye ohene ndi akonya no kodi na ota wachi enya anansa na me ka kire wo yo me ba ye wo Fiapre krom me sifri me kam me si ya na maame bi oye sofo me nim ne da oye difo odo me chia ohwe manima na okọ na chi na me maame te back seat ono so si ye enti osi ya na ohwe na onim maame Rob answer obani onim no o say me ba no o so yo hene na hin chese no enti oye sam me hono no ka che me say akonya na to no e media me pew akonya na e media ti esem me bedi to me media me nim say Nyankopon ene si hene enti Nyankopon ene ma me bedi hene na enti Nyankopon na ta machi me nkọ bosom bia hoda na me nkọ bosom bia so hoda ono a ofra be no obebo me ho ban ama kuro na tumpon yakosi awie abusuama ye din ni senti ni se enne niema ekoso no asofo pi e de amamre ene amane beka se omu di agro na se de obrempon amaya te ase no e hye se wo ye ohene na wo ye sofo a akonwa no to a e hye se wodi ana se wo fiem na se wo ye sofo mpo na se akonwa no to a ye se wodi ohene eni se me kwa sorry me entra me ko Accra Church ne branch a ewo Manet me kwa sorry pa me obi ani me kama we kai me bibi kakra bema bia be ko nanimu a na oba pata na chi minim se eyeden ya ohina ware yeah no correct na so ohina ware a ohina din kan ne yiri din ho
ane senya dabi anasa say na Yakopon aye wadom ache wo yefonde nso ai nyame hira me pa me da Yakopon ase kese na me woyire oba tamachi oba aniademfo friend amabrago me din public life name Professor Emmanuel Ohene Afuakwa enti ono so your friend Ellen enti ono so your friend Mrs Ellen Ohene Afuakwa na ono so ya panyi kakra ono so de modu I say Absa Bank Barclays Omayan Absa yi ono ne country director for corporate banking the corporate director the whole Ghana I say kra Omayan for West Africa enti oyo ba otamachi den awiare anajo nyame ahyiran amaye ma mensa ema mienu na obema baako ye be fa kwan we so akobo ohene iramane se oma Absa emeso dwumadi asne se be ye benya kwan akoye nim da bia ohene se de medical aka no na se bebre nkan se wadom aboa na odi nyamesuro ene amamre ene amane ana ebu Fiapre man ohene me da sipi so be da se abusia me hune me nka we kire se adidie da ofia e ma no nko wutim se wunsua de se ohwe se de ohene ekan ya na wonim se obedi ade nanso odwen se ewo me ene ewo yen ense enunti no woyire no husua ade ansa na wobedu ba bia wodwen abusia me ntimi fa ohene ntrase enche bebre ni se ntide se ya trase ache ha ana brebe ma ye kwan ame de nkom twetwe ni nyina si eye rade pa na otwese ne ye pese na hia bikro ye ewo TV kro ya so ohene wadama bedase bebre so bedase pa Fiapre manda wase niema waye de aboa ye Ghana manda wase so onya ohene se ya na onya dipatitri se wo mamu a de e kan ne se sonmu ye ekese Ghana ye wade aman nyina e wade abusua yen sori nkonwa so ai na ohene ntine ne mu eye rade pa dase ne ye bese na hia bidin e de kofi kakari abusua makra mu